End time deceptions or say awiye emre nada ahodo abusiafo na oche asan akọ apro abeto yembio daachen anidaso ewo ewu ene se yeriwu no adisua na yede brosa akotai yimunwa yaba bedru adisua etoso dubakon atifi asem no ose awiye emre nada ahodo yeba sisia Sasa nipa no ye wicked and owu ya otwen na timo some ya na da for imitation and the oil ma elukuti say exact. By the time I will be no atimpo no a bit separate you already. Free me so call would you be our bishop and be our wubers for back now the team come on the cast and in the ABA but then I have some tricks in India. Yebema munyina akwaba na afe yede nchiaso nkonso ede mamunyara na afe so yasan Adam asese mwanyi mofidi emfam free London Ghana memenda kwanefo Sabbath school na afe chosemu empensemu de biara da ye nemu ene yesa adisia wi nkakra adisia no yede ba na wie ya no na ochi mu ye adisia etoso edubako se na medican aka atifi asem no o se awiye mre na da no kwasem ne se woni mbe ya adwen se awiye mre na da bibre na ekoso oso TV a oko YouTube page anase oko Facebook a obo se na dance bibre na ekoso tutu efa onyankopon asem ni tutu pa se he yewu a edien na etoyen na ochi mu nyame aye adom ye ba be ye adusua hodo pa bia ebeboa yen maboafo no aye krado omo ba beboa na fe de adusua pensen mu ade abramo but answer na no ma yenko na fe yenko tie enwum emfree Golden Gate for ho omo wia ye de adusua no ebeto am so. Semi wo how ni abuchiremu na meto menya into bieni se so riga to me na maneri ya me sa seni dani butu mi potutu edi group na mini se beji me no ni Jesus Semi wo how ni abuchiremu na meto menya into bieni se so riga to me na maneri ya me sa seni dani butu mi potutu edi group na mini se beji me no ni Jesus
na mitumenia itobieni se sombre yadrobe na manieri nyamimi sasa sebeda de mutumbe pontutu ede krope na midi sebeje medego ichise sembi wo honi hawushrebu na mitumenia itobieni se sombre yadrobe na manieri nyamimi sasa sebeda de mutumbe pontutu ede krope na midi sebeje medego ichise Yebeda Golden Gate ase enyuma omode abre ma memfasa konya yin so na menna mabigwafo yi edi enkyeremu na afi wi a ya hwe yen adisia enumu mefasa konya yin so na mayi wo mo ba beboa me wo adisia yi mu edi akyeremu medium somfo Bismarck Mensa ene yewo adom ti me wo Elder Hansen Asamoah eka me ho ewa hase Elder Hansen yemo akwaba yeah great me ko manimu a sister Agnes Tete ena eti emfinfini no sister ge yema wakwaba great na fe ne oti eto no ho anso eye Kwadwo Densi amankwa enete eto no Kwadwo Densi yemo akwaba yeah nua Bismarck great me da say and then so yeto nsafre mu nyina mwaba dru adusua etoso du baako ma memfa sedasoro nkonso mfa ma Trebian TV Ghana sanse sa adwumakoyi na fa yadusua ye hwete ko wiase afana enyina yeda omasepa se de biara ye sa adusua ya omofa de ko wiase afana nyina na ye su na se ye kanfo ama se Trebian ye ankronkro adwumako omofa TV adwuma de atom so na de omo ya na se nyankopon asam nso de omo bohu dawro pa yie enam se ya ankronkro adwuma de enti onye mfa mpemfa so ehu sika sama ya na eden kakra enti se wo hwe wo tie yen na se wo mo bia opese de bo Trebian na ye de omo number ebetu yemfoni na ni yesro fana fre kakra bia obetimi de bo Trebian bia onyankopon ebeshira eda asese waje atum se obeye no sa ede amayen moma yen kate ne na mema Kwadwo Densi emmo empire na fe yen hwe yen adisia enimo momi ya empire yeda was enyankopon ne abangese wadom ne mobro ho nti odi abehia ha ne de adisia tosodo ba ko bre ya ne atiefuo ewie mrem na ada ekoso kan ye ho na mayenti ase wasem na atiefuo so omotie no nso nya bibipa emfrim ne nyina me ya ninna ho
ebra esiesie ho ama o Kristo nkwaje da kan ye ho ne de adesua ne kwa wie ya de waseda be mo wakaso wa de nyina yie wo Kristo Yesu de mo nti amen. Amen. Good. End time deceptions. No kwasem ne se awie mre yi de no kwasem se nneema ekoso. Nneema ekoso pa se ne ye disua ne ye di kan asuasua no ni nyina no owu achi ni esi no ne nneema esisi ne nti ama obonsam nso enam se wanya ka ato se unwu da no na Nyankopɔn boa no abɔ no hommɔden se wode behye nipa adwene mu afọ kwan hodo bebre so se ampa so be create niema bebre che se wu awumu da fa ye di kan hwehwe adusua bebre na enne de no nso ye no kwasem se niema bia ye hu pa dunsisem ena afi nso de broni be ka se near death experiences wawu ena wasori ena waba oba be kan ne hu ye ho asem ena afi nso no reincarnation okra na wu ba wasa betenase ya wonu ba bi foforo ena afi wo sen bobra foforo ena afi krampo nso nsamanse ye kwose saman ye kofre saman ni na di nkomo ni chromancy sa nyema ni nyina aba ye wiase ena afi nso nipa no krampo no wasa ba ye nipa foforo bi ewo ba bi ensam bebre na ye ti wo ye wiase ne ye be kotro semu na ye di atoto ho ne ahwe sene sa nneema yi da nipa eni sene nso betimi abie nipa adwene mu na omahu de kyerosem eka ankasa enti ye hwɛ nka abasam no ewo Korontofo ngume etosumienu etire dubaako yimu dunan eni dinu no asi na enyanwanwa efise Satan no mpo dane ne ho se anbofo enti se nasuafo nso dane won ho se tenene asomfo enya ade enwanwa biara na ebewie won se de won nyumate amen amen. Good. We Paul ngoma etosumienu na otro komo Korontofo no na wahu se nneema bi absisi asafo no mu na oka che se nyanwanwa sanse obomsam na nkasa oba odane no ho se ohanbofo na watimi adadawo dada wuya no se o se kwa fact ye ko ye nimu no ye behu san sene obonsam ampa wo ye no ho hanbofo na odada hye nipa mu na odi nipa ye niema etese Nyankopon na ye na nso ye nada eno na ye ba be ekomu ewo hase no ye ndi kan hwe first one ewo Matthew chapter 7 21 to 27 no yenhwe ensama ewo honomo efa adunsisem eho na fe yenhwe adusua betimi asua afri eho Matthew 7 21 to 27 enti asem ni se ositie ose enya obiara wose mi se erade no na obekọ osoro ahenia mu na imom de woye maja wo soro no apede no eda no nipa pii beka akyerɛ me sɛ Erade yɛmfa wudin nhyɛnkɔm na yɛmfa wudin into ahomone na yɛmfa wudin nyɛ ahoɔdenneɛ pii anaa ɛno na mɛpae mu maka makyerɛ wɔn sɛ menni mu da mfiri me so nkɔ mo a moyɛ dia entene enti obiara a ɔte mensɛm yi na ɔyɛ no mede no beto obadwemma oto na ban wo botan so no ho na osuo kese toy na nsuo yiri na mframa boy na bebo aban no na anhwe ase efrise oto ne fapem obotan so na obiara a otimi nsem yi na woye no ode ne beto na wonye no ode ne beto obakwase a oto na ban anwea so no ho na osuo kese toy na nsuo yiri na mframa boy na bebo aban no na ebui na ebibui pasa amen yenhwe mfoni a Matthew etwatwe se ebinumo aweyembre no ombeka se omudi Yesu Kristo din ade yenema bebre but obeka se omumfiri omso wonimomo ehumfoni no etesen
again na opese otwa kyerɛ yɛda wase ɛda tiefo ase ɛwɔ ɛnɛ adesua a yɛde ɛreba no end time deceptions ɛnyɛ deception ɛnyɛ baako ɛyɛ deceptions kyerɛ ɛdɔɔso ɔsɛ adesua ne nkae bɔsam no de ma yɛ sɛ bɔnsam no koraa ɔdane ne ho han bɔfoɔ sɛ deɛ ɛkɔ so no ɔka sɛ ɔyɛ bɔnsam ɛne ɛsɛ nka obi abɛdwane afiri ne ho ɛboa anaa nanso ɔdane ne ho ɔdisguise ne ho enti deɛ wɔyɛ no wobɛhu no sɛ wei deɛ nyame paa na ɛyɛ anaasɛ wei nyame tumi na ɔde yɛ ɛnso nɔɔma no deɛ akenka asɛm no nyinaa kyerɛ sɛ ɔbɔnsam ya wadwene mu ha sɛ ɔyɛ kristoni na wo nsua a deɛ ɛkɔ so biara bɛkasa ampa bibia yɛ nyame na ɛyɛ nanso bɔnsam no yɛ bi na bɔnsam no naba deɛ ɛkɔ so ɔyɛ wiase yɛhu sɛ bɔnsam afa kwan bebree so ɔyɛ nnoɔma pii a ampa yɛbɛgye de sɛ ampa wei deɛ ɛfiri nyame tumi anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne ebi koraa mpo te sɛ obi tumi anya ne awufoɔ nanso ne nyinaa no kyerɛsɛm no sɛ mene mmienu resua ne yɛhwɛ deɛ yesu kristo ɛreka no Matthew ngoma no sɛ nye obiara ɔbɛbɔ nyame din na ɛkyɛ sɛ onipa korɔ yɛ de nyamsom ni na mmom fa nkontunu ase de nyame din ne bɔ enso yɛ nneɛma a ehu paa wɔkyere entimi ne omienu adesua wɔ yi ba ma ahyɛ me ne omienu ɛden ne yɛgide den sɛ yɛ ne bɛda hɔ ne yɛsua kyerɛsɛm ne yie ne anya ne sɛ yɛ hu nokora ne atrɔ no mu nsonsono yɛ bɛfa bibiara sɛ ampa nokora nanso awerɛhosɛm sɛ dodoɔ na yɛ de atrɔ a ɛde ɛkɔ sɛ yɛ medase sɛ mi de tutu akenkan asɛm na ɛka yɛn ho a ɔsɛ nyansani no de atini dan no wɔ ɔbotan so na ɔkwasea no atini dan wɔ anwea mu nti sɛ yɛsua nyame asɛm ne ɛfa ne sɛ ne ɛteɛ ne sɛ ne wakyerɛ na ɛfa onipa wuwuo ne wosɔreɛ ne sɛ ne ɔbɛba na kyerɛ sɛ honhom no yɛbotan ne wɔ ne so basi yɛtiatia atesɛm ne anansesɛm yi a ɛka owuo ho nsɛm basaa kyerɛ sɛ onipa wumpa no ngu atumi kɔtena ha sɛ yɛyɛ deɛ yɛ no so na sɛ ɛkɔ so awie brɛ mu na ada no nipa na edi akotene ɛwɔ wiase mu ti sɛ yɛmpo yɛhu yɛte yɛhwɛ nti ne bɛboa yɛ show security a ne sɛ yɛbɛfa nyame asɛm sɛ ne yɛte na yɛ sitie ama nasɛm nti waka kyerɛ me sɛ onipa wu na sɛ wawu prɛko pɛ a ɔbɛsɔre bia ma gye sɛ atemu ma sɛ obi ka sɛ wakɔ ho obi wɔ ha ne kwa sɛ megidi sɛ obi ka sɛ menipa wu memra na ɔmfrɛ na mene ne nkasa ne kwa sɛ megidi ɔhyɛ sɛ wienim sɛ ɔka sɛ yesu ɔba wɔ ha nkɔ because ne na ada ne mbɛyɛ de ne wanhwɛ yɛ awokɔ a wompa ɔsɛ wogye nyame di no ɛbɛfa wo nti ɛsɛ yɛhwɛ yes me ba opening hands and so yɛhwɛ sɛneɛ ɔka asɛm no wɔ hɔ sɛ ebinom de yesu kristo din ɛbɛyɛ nneɛma asɛnkyɛ yɛnso yɛhu broni bɛka sɛ mysticism yɛbɛka sɛ adwensisɛm but yesu kristo din bata ho ɛna ɛyɛ nneɛma nso akɛseɛ nso how do we see this yɛbɛde ne yɛhu nsonsoyɛ no nsonsoyɛ no deɛ sɛnea me nua no maka ɛkaeɛ no to know the counterfeit you have to know the real one the true one nti sɛ sika wɔ hɔ na sɛ wobɛhu counterfeit na ɛwɔ mu no a na ɛsɛ sɛ wonim the true one ɛno ne ɛna yɛfrɛ no the word of God ewiase a yɛwɔ mu in this postmodern world problem a yɛwɔ anaasɛ ewiase ahyia sisia ne yɛ this mysticism na yɛka no sɛ nipa adwen mu no it doesn't matter it doesn't matter whether you believe in any doctrine because you say doctrine ehun hia nipa biem what matters is say unim Yesu even those who profess to know Christ omo again say but Roman for asoja for no a omo bo Yesu asenu mu akasa no they believed in Christ so many things so in the Galilean province no and that time no they knew him but because they were not rooted in the doctrine of who the Messiah is they didn't care sabi na akoso ene enunti na ene yetimi ekase ye Christopher ye kwa sorry but emfa ho ne nwomo a obebo ho asa a wobesa emfa ho ne aduane a wobedie emfa ho ne asem a wobeka the fact say waji Yesu agi no for one saved forever saved ena adom cheap grace ena yede enamusa is fanaticism and mysticism eti akoba se yeni hunu normal a mystify yen ka se mystify a ema yadwen mu no you feel say we die ano ahio na ye die akire
it can never have happened. Say nipa nka ye rooted in the scriptures. Obi betimi afiri akomu abeka so oye Kristo ni abedada ye na nipa di akire. All because nsenkyerene ne mysticism no na di akire. Eti na Jesus say on the time of Obeba no yes Obeba no ba beka o he will by the time Obewu no atemwu no e be separate you already. Free me so ko mo a moye nia entene. Oh, and as I'm saying, sometimes they can't ye who when say, and yet time Jesus bebano and obeba abeye sadia no. If you say upia abonifu where would the time ben on baby and say, yeah, do ye see, but it is being decided now. Yes. If you want Nyamia semono rooted in the scripture, you will follow mysticism. Now mysticism not near it me and say. It is say can say a bit me ama wadwen no obe wadwen no in such a way say when imra ho so na odi nachi because akono na fascinating say ubon so obi ye no ma bi wa wadwen mu sade enkoye nso wo pe wa ho to wo wi asintino na wato true sound doctrine not working. No, could ye oh, say Matthew 24 is your phone by baby say yes, and then a bayer my own century, or can say, I used to see one say, one shall now be an Adam, the nipper be bread, the meeting, beba the castle, mini Christo, no, now better than nipper pin. Uber 13 or see. 11 was in a D4 to 4 baby, best story. Now better than nipper baby. Inti onyankopon oyama emos 37 so onye bibi disi we ya che nko edifo inti yansama waka Matthew 24 bebre mintimi kan na enze bebre no waka ono aka se edifo atrofo bebre beza inti nkofo bebre afa bible ni Yesu din abata ho ni se first no na obozunzun fo omo kom na omo yam ho ne ma basesi ano ya she sit na ya kom wa surrender sa kom na dress surrender ni ma na omo ye no na sesi a go the Bible asha say ni Yesu di e dey dada nipa bi na so ko so nipa so wom so ampa tinyame hu ye mobo and this man when I can ma cat bi and me no obi di nkomo ho because the wedding last week but not me hu no minim no na me ne di nkomo na said ye wo ye ne asore na obi odi na chi na me tunefo o say the one tijai kra rest na ropa one tijai o ka hwe on na me so sabe wo tua trust na ho said ye o ye ni nyina no enya no kra so wo hwe otimi ma me top form na bibi me kasa fa me mu just wo gini dia anti o ye last week no ye wedding no invite me nti no friend na o da amase na me kasa na the sofo na mo no so sofo no de o ja na chiri the be last year no ho say enya papa ne bia na o ka jam say o ka chira say won tua £7,000 ansa bo otimi aware wa ho sa no mani na wa je dia na mewura ho o ka hwe a wontie ba chire no and no be catch say o say wanya papa on say bibi wo ho asabe ye hu ne ka ana say wo hu na ka wo no anti ase da fi say na da ni mu ode papa say nya bibi wo nya mu exactly great me da say ne ya can say me di kan na say ka bosam ne ka no obonsam ye very powerful oba to say hanbofo and our shenkofo nsu kutupa and obo wa mo ntume ene gadgets o mu hia bia to make sure say na da asem no atimi aye awura omutrimu ena oguso a oyeti ye hu mysticism adunsesem oye dunsini pa no de nyankopon asem aba be bata ho no afa ho no de say onyankopon enkrofo great yenko ye nimu ade ba konso a nansen so edi enya ronisi near death experiences was say wawu anwanwie so yehunu say wu ba wanwanwie and was ba life and if oba be ka ni asi sa ne ma no say great yenko trust mu ne yenhwe akenkan say be mienu bi ansa na ya be kasa First Kings 17 22 to 24 and after 2 Kings 4 34 to 37 yeah share no me First Kings 17 22 to 24 that's against what to 24 I think both of them is about Elijah and Elisha yes na ready you know te Elia ne na abofra no krasa ne ba ne mu na wanyankwa na Elia fa abofra no de no sane free abansoro pia mu ba edan no mu na ode ne bre ne na na Elia say hwe
oba na nyankwa 20 ekweti say 24 no mo na oba no ka kire Elia say afei na mede manhunu say nyankopɔn enipa no na Awurade asɛm a ewo wanum ye no kwa amen share second king there no so share chapter 4 34-37 we say na ofru bebutu abofra no so na odi nanu butu nanu na odi nani butu nani so na odi nsem tutu nsem na opunu ne mu abofra no so na abofra no honam ye hyi na osane ba betina edan no mu di ho akoniaba na ofru ko bio kopunu ne mu wo ne so ana abofra no nwansi mprenso na abofra no bue nani na ofre Gehesi se fresu nemni no na ofre no na oba ne nchen na oka kire ne se fa oba no ana oba no behwe ne nan asekoto no butu fam na ofa ne ba no free edi amen great intino ye hwe sa akinkansen we na previously so ye na dikan sua se ne Yesu Kristo enyane Lazarus ene sene ne na Jairus baba no omunyina no se ne omoba life biom mepuncho baby wo ho atwosem na suggest say omomu ye na ye nyane omoba life no na at the point in the state of their death no omhu bibia omobeka ye abra omoba life biom ana say etisen say na ye ntia say in terms of near death experiences way so mia ye kenka ye nyina no it was not coincidence say the Bible was silent about nipa no na omo subject matter no onzo omo nyina ida say maame no a akra ne ye ne maame no na ebe kasa ye kan bibi ebe da ase ana say odifo no a oye ade no na wo kasa but those people who were involved in the death no none of them spoke. Yes. And any coincidence at least ye wo yan kan kura no ye wo 1 2 3 4 5 so in actual sense you know with all these experiences a be an young record you know Emma say the whole Bible will record resurrections sorry ahodo we ya ampa so wusori echi owu echi bibi wo ho onipa ko hunu a omu ba kokora nkasa Bible non record NC yes because sometimes you know be silent will be there but all of them say silent wo mo aka ni nyina de ho not Lazarus because he said Lazarus there at least he was a friend to Jesus. Yes. Ni fie na omote na omudi nkomo at least anko oba ye no Ngobeka say ni mi ko hu ye at least anya hwe ye di chen atu obi nsa it last na ye no me kan say I mentioned something here say senka ye best selling book apart from the Bible the book of Lazarus and now the testimony according to Lazarus after death but there is nothing like that no chire will say yes me nka say obi wo ho a ampa ni ohu ye no wa hu those people who come on radio on social media and I say on your fiemu bikura kwa sorry to sorry I remember said there was this young girl na ofri sorry to sorry okwa sorry ne de ko girl bi o sorry ye no adanse bi a wo di no mo ko hu ye ti ofri sorry we no okwa sorry we no mu tie no ai me ne bonsam gyamu no egwo ho hyepa obi obetomu bia no wunya na mo tia na ye na mbisa se we nsu ye de anya na ono o se ai we no si nkrofo a o sofo obi kura me hu omo obonsam gyamu na yes ye nka se but it's a near death experience. Yes. Senior yetimi son dae wa abra yemu ye no. Sana if you are near death you can have some hallucinations. It a normal mienu. Either say there was a near death experience that brought you into hallucination and I say uhunu ade wo wani so a ye nyina sometimes me kai say me yakwara me ya bibi omo say the high fever omo di nunum ne na epunu me ansa eko na ade a me hu no mani so no me wodan mu obeka say bi mu no aduane wodan mu ho
as a ceiling no between. I could see so many things around. This thing come from say you declare me say I am clinically dead. And come me ban me say oh me wu ye ni me ko hu ye ni, but I wasn't declared so. But normal ye hu no your friend near death experiences. Ebi awa wutie mi wahu bi da obeka say wo de wunim ne wo ka me wu ye pa ko hu bi. You may be declared say clinically no you are dead, but really you are not. Omo wu yankasa Bible no di hu adanse no, none of them was able to talk. Yes, because when you wu ankasa there it is blank. You see nothing. Eti mesrew say wahu bibi sa e normal mienu either say eye obonsam ehunu bia na ohunu wa na se ne aye sonda ya yetimi hu noma no enu bia ana se eye some hallucinative experience ohunu ye, but owu achi de at least according to the Bible no we don't have anyone any experience after death. Yo me da say dina de ehunu say omo asa no ma ne nyina eto omo nye wuo no omo ana so omo anko wuo tibiem enti e bia na daye bi no waso ana se baby na aba ne tirim ama na beka won ka so omo nwi because Bible ne di adance say omo mu ye no obi an oba e beka so say ni say enko obi betumi akasa asa de ayi kan ka Lazarus na beka pa on de wu ama na di nan wa ho on de enko beka mamanfo so wan te say Lazarus bebie na no ka say okoye say na say o ka say bi mu musa no be sure say bi mu kura be busa say okoye na ye de wa no hu ne say bi mpo awada e no asore so sa do be hu no so o die e no anya ne wo hu bibia enti bon sama fasade na so ma manfo nso gidi say o we de wu asore enti me no mienu a Yesu atwere say mba ye hu say saade no Bible no amwo so anka enti ni kwa se de awura hwem so obi akowu aba na so nipa kro no na ebe ka bibi ama na sa kyerɛw menye so wa say intimate ye wa ha ne nyame asom ode ama na ya de bi a eye enough for us ebetimi asieseye e cha se de be ye ho beto sa ankrofo no so ni nyina ye obonsam trick is another the nada ne bia or the dada nkrofo o ma dwuno ha. Yes, obviously yes Christo wu sorry no omo a omo nso wu ye no Bible ne dia dance so omo kokrom de omo kwakere if there is something omo ho no omo hu ya nka Bible no be record omo koka omo kodi dance definitely omo be ka bibi ama Bible na atwa on say last I say the Christian people can so nipa wo onim dem nyansa wadwuma bibi atwa hu hwe ba ko se ka say nipa wu preocupo wu achi na temu na enti so bi we no sa ba ya na che say wu na wo 910 enti no achi for sadusian we no ya dia very very important part because say trosem nada koso udu hu kodi achi a sometimes you never know because one had the right doctrine now do hu kodi sa niema we chi affected the way how bra affected the way how so nyame so hu na wan hwe ya na afi ede wakọ oseye mu nti very very important say benya ntiase wo sa eniema we ho yenko ade ba ko nso a eno nso ha yempa reincarnation say onipa wewu na okra no asakọ anyane akwakọtena baabi na wasan bopra eno nso yankan bibi so ewo Hebrew for enwoma no Hebrews chapter 9 25 to 28 na fi ba konsumbi 1 Peter 3:18 na yanhwe sene ho nso nsam no esitie Hebrews 9:25 to 28 na ba konsumbi 1 Peter 3:18. Okay, momentie Hebrews 9:25 28. Yeah. Na so wan hyane ho se ode ne ho bebo afade emprepi. Said the of panin no di obi moja hyane kronkron bia da mfinhyia no. Ene esene se ota hunu amane free wiase ase free na afe a wiase mre redui wayi ne ho adi preko se onam afode a ode ne ho boy so beyi bone na sade eda ho ma onipa so o preko no eno akire atemu beba no sara nso na Kristo a ode ne bo afode preko se onso onipa bebre bone no bekwati bone eyi ne ho adi ne mpre no so akire wan na wo hwe no kwan no the one akọ nkwaje mu amen amen na 1 Peter 3:18 say
If you say Christo so hunu bone ho ama ne preko. They are watching hunu ma one I want me. So what the young beko Nyankopɔn nkyɛn. Okum no hunamu na oma no tina asihunhum. Amen. Amen. Yes, into this thing, no, no, in the light of reincarnation, and I say, onipa wu a omu yo besan a ya san kwawo no foforo na wasa akotena baby no so chosem no nso di adanse say Jesus Christ no so once be ye be kira say the theory of reincarnation one of the pillars of Satan and also other twa so onipa wu a omu you see but some year clever the cleverness and they say at every degree bia will be our or will be ma nti wo mo gidi say ye a Christopher ya gi Christo di ya gi nyame adi no o ma ye believe say you are ye kotena heaven and I say ni wanye papa nso a okọ hell forever tormenting and say ye kind last week no any obon some propoundment Womu enyi ni se Kristo bi wo ho no nso se ne ebe ye obenya baabi amomo abilive no eni se wuwu a eni wo kotena baabi foforo ye ko wo baabi na aha ebi kura de wutwa nsuo bi kotena baabi te say yen akanfo ne some other African beliefs ana by extension no se ne ebe ya obema na ye real say nya fe na ye twen honhum no manko a na ye ni ho no eni ma memma na nye real say they come back to us. Yes. And the reincarnation. It is when we talk about reincarnation, the person was training and say, Unipa Wua, it's I said, or no the propoundment of immortality of the soul. Say, Inipa, your soul, no, or baby, but actually, no, in the end, no, it comes back to life. Now, you're saying I will be, but quotations say, I can ye. There is one thread that's sending in once. Preocupe. Yes. Yesu ba asasi so ma ye won once. He's never coming back for another rebirth. Yes. The only thing that Christo etimi ye no nko an etimi ye reincarnation. Say ofri ne nyame suti bia no mu. Reincarnate ebe ye enipa su. Yes. Se say no obesan aba biem abefa yen. Ne aka nyina wo nipa bia Hebrews 9 27 no. Se edahoma onipa se ubewu once na owu na chi atemu. So you are not going to come back and be like the Hindus and some kind of me de etwato or Hindu for believe will be say uwu you go through some processes. Now some process about 6 processes. Ubedi kan yinsu na wa be insect. Yes. Na wa be edua. Na wa be aboa. Na wa be like a heavenly being be answer. Then in the end, no wasan be nipa. Till you go through the circle and it doesn't end. But then say ye je no tumu a and na ye gidie nyina wo Kristo mu no eyekwa. Say ye wo obi na owu na osan timi ba bie mu a ene ebere ben at what point Kristo ba enipa no mu de he na obebu na ten. Because atembo na ye ka no e nia wodi nipa dua ye Ecclesiastes chapter 12 verse 12 and 13 asem ni nyina wie ye e se so Nyankopon na di ni mransem so. That's right. We ni nipa nyina hyede na ye nyina lo nyame de beba atembo ni ye nyina papa oboni o ibebu mu aten medikan aba askwasi asamwa mesia kwa aba biem ebias Bismarck sa time na atembo no ebia na me de ba asisi no nyame bra me boy na enye the same as nyame boy no emu de ehin na nyame de bebu maten. It doesn't make sense. Ti egidie mu na adofo no mama ye nkra egidie mu say there is no reincarnation. E your born some invention. Na again won say yakoya kanfo ayi mu a e na okọ Cote d'Ivoire e na okọ wo ye na ode ne mma e na ode omoba ye e na oyeye e na ye ni nyina ye obonsam entro ni bia. Enti mama ye nhye ne nso say it is appointed for a man to die once. After death, judgment. No reincarnation. So, the Bob Rafufurubi, Hindu for ne Buddha for ne omu beliefs ni nyina. It doesn't add up to the scripture. Ni nemune say unyame boy and say ni suban so, and then say so. On some boy and say abuan so. Ana say niya ema yen koma. Na ya Christopher no. Bon sama factor akwan so ama yen su kra ye mu bi gidi.
de to da bi ho a wo obi a was we die asa me na bi a no no wasa so what they are say tinu ma genetics genetics fine ba genetics was but no but no say the nipa dan no was we die ni penny sam no say the odi no was say eno di dem o ya adwunu na brofo no kra no omo no bi ho a oni ne krama ya so hwe no e nipa papa no aba beda ne bibi sa omo je sa na omo ne nyina tiro ho tresam no e de Miami on say sa na omo ne nyina enye no krese ye gidefue ye gidi say eda ho say onipa wu ba akopɛ no nipa wu a de ye wo ne atemu enti yamfa no ma ye yeah na so yenti ase say onyame ebo nipa e no obo kraman e no obo odua wan fa bibia nsie yen ko Genesis a obo nua obo nipa obo noe obo kraman obo bibia on fa nipa cycle e dane kraman e no on for kraman e me ya ado it has always been how God created it that these are all Satan's lies. And there's another theory that go around. Say, when we say obi oho na otiwi ase a, na atwerenchen bi atono, ne dan bi na ahye, ne bi na to anya accident bi, say nipa no might have lived before. Na or a wicked person, and a wasa babium, and I say nyame ye trianeka when wickedness na why ye maybe a chair mu and what Sanchez we na e koso. No kwasam say me sure say there is any biblical passage a support to sa enema we na unya wu a asa say sa nipa no ye wicked and no wu ya o train atimo obesore na obefisi atimo on sa nya akwanya metena asasi su asi ansa na ne dan aba abehye to compensate for the wickedness. I don't think say sana nyankopon na sa trosam no eche wa say medam say yento aso na yenhwe samanfre no nso no no so okay kan 1 Samuel chapter 28 3 to 25 no passage wa pa ba yenhwe from 7 no 1 Samuel chapter 28 verse 7 no yenim sa story no so na afei omukọ akon Philistine for eba na omo twen se Samuel ebeba ba na Samuel nso emma so hwe na chese a delay time entine wo so okọ oba bi na omo hwe se ono no wo honhoma obetimi aboa situation no come from 7 no eba kakra na afei yenhwe nsama friends so sene esitie Asim, ana so catcher ne nko ase. Nko hwehwe oba samanfrofo bi mame. Na me nko ne ho ebisa. Na ne nko ano catcher ne se hwe. Oba samanfrofo bi wo endo. Na so sacha ne ho hye atade foforo. Na wosimu koi. Na nipa ba no ka ne ho. Na woduru oba no nchen anajo. Na wo catcher ne se fa osamanfre so shemin kom na dia mebo mi dia kire woni mfrumra mami na oba no katre ne se hwe wara wonim de so aye se de otwitwa asamanfrefo ne adunsifo afri asase yiso na adenti na oresumi krafidie ama wakumi na so kan Awurade ntam se Awurade ti asie yi muri ni asem yi muso biara na oba no kan se wan na memmo no memfro mra mawo na ose masamwe emfro mra mame na oba no hunu Samuel no ode ni kese tiemu na oba no ka kire so se adenti na wadada mi na woni so na ohini kachre ne se insuro na adan na de na ohunu na oba no se onyame bi na mehu se ofri asase mu refroba na okachre ne se ni suti sesen na wose akokora bi a ohye atade yu na orefroba na so ohun se eye Samuel na obo ni mu asekuto sori no na Samuel kachre so se adenti na wo ha me ma me froba yi na so obo ase me hu hia me papa na Filistifo ni me rekon na onyankopon apa mechi na wo mua me biom
wɔmfa adifo so na ɔmfa dayemu nso enti na mafrɛ wo yi sɛ kyerɛ me dia menye na Samuel ka sɛ adenti na unim sɛ Awurade apa w'akyi na wadane wo tamfo na wo bisa me ade yi na Awurade ayɛ sɛ deɛ ɔnam me so kan no na Awurade ahwan wo na Awurade ahwan wo nsɛm ahennie de akɔma wo yɔnko David esane sɛ wantie Awurade ne na wayɛ n'abufuhyeɛ so adeɛ Malakai so nti na Awurade ayɛ wo eso adeɛ neyi na Awurade di Israel enso ne wo bɛhyɛ Filistifo nsa na wɔkyena wo ne wo ma bɛba abɛka me ho na Awurade di Israel dom no nso bɛhyɛ Filistifo nsa akodu 19 man ntwere hɔ no I think that we know how the story unfolded yeah who say Saul kon samanfrɛ sene akenka asem ne sikoye and it san samanfrɛ no nso no I think say yen so yamamre mu no we ye tati bibisa ɛno nso no wo hwɛ trosem yi a ɛho asem te say say ye hwɛ nia ye kenka yi a ɛma ebi mo e comment say say Samuel ni hɔ a anka Samuel ba ye no ko nka say ye Samuel but the truth of the matter is that it wasn't Samuel. That's right. I guess Samuel never. Yeah. Osi ohun bi ti say nyame. The writer no a o describe what asem no. Say na be ya unconfused and I say obetimi aye conversation no right in it no. Sa person no and also because the intention is almost for Samuel. It was in a Samuel can say any Samuel can say but it wasn't actually Samuel who you know. It is an it's a person be a one impersonate and I say what for Samuel su na odiaba na sa normal who do ya ekoso no ebisi wo yemrem bebre and in modern times yam ka say be asamanfrefo ba ewo ho people go there to do it okwa wo better voice no the senior be a wonimu no any normal bebre but one say funny enough no Samuel I saw ankasa ni enhu nipa kro no oba ya but oba no ni hu no but oba no hu no na okasa den na Samuel and o describe kire no but ultimate voice no say yeti ase say yen nkai bosem ne say na obonsam no mpo ultimate dan na ho to say high before he has the powers ultimate dan na ho to say yadofo omu ewu but none of our say be a wewu bia and is nowhere to be found wada eti ne wo behunu bia na ye anwomone a obonsam de omo ba asasi so na ode omo ema say omo betimi aye nnoma de etia onyamemba eti moma yenti ase say there is nothing like Osama bi o baby so we wadwen say wo bekwa akutie bia yesu benya bia tie na nso na obonsam ne na wutie bible no mayensa kwan and one will say enye nipa because bible mayen hu say dotie ene home ne kamboma na nipa enti se oni nipa ne kasa na ondimi ntachi ne nso ni mu de se onwu de ana ade na oni ne mafie enti we maye kire se enya mpa nipa wo no mewu sama bia anti baby a obi ko fe ne na kasa but bunsam ye na ada for timi imitation enti and the oyema elukuti se exactly enti se counterfeit card that now you be on him who say papa and we have to be very careful and this obey na de nyina so ye gidi a nya wasade anim ene ma nya yesu tumi because wo gidi a eye homa said ye kan ya se nkrofo kofra se your krobi wo ha wotimi koso ya the glass asi ho na watimi afra wo nipa bi a wobusuani bi a wo be so ba kamata na de ne di nkomo ne kasa ne ne ye bi a ba ne nyina ya bon some tricks ne bia enti ye ya gidi fo we say there I say kram ye ho say bon some wotimi yesa nanso anya rare ofre ni panso omra omba ene na de oye na ye de a hunuhunu ane hunu ni ho no de shemu enti we nyina ma ye ho say bon some ne timi yesa ba ni kwase ye nya gidi wo sa no mam ne hunu say nipa no wu a no wu bibi sa bia ni ho ma and I think say modern times the forms na ye hwe sini awodo na omo nso omo yi hwe
Nollywood ne Hollywood ne Bollywood ne de wood so ne nyina na wo hwe sini awodo mu yi kire ye nyina nso ase omu nyina so no ejina bibi so sa enti ma wo hwa e convince wo mo e ya wi fi sini mpo na wo hwe because omu ya ma obi na fresh saman ma ne ba e ma obi na ope obi eku na ofre ne beto ahwehwe mu na wa sa nema ni nyina ye nema bi a bi fi se obonsam fa so e de adada ni nyina che se onipa wu awu ye saman biti baabi e betimi afre no any this kind of things ni nyina or dispute the facts the issue the Hebrew for aka say onipa wu a that is all no on pese ye be nya sa ntiase no on yankan Isaiah 8 no 19 ni 20 no say na waka kire mo say mumisa asamanfrefo ne adunsifo a wode numane esutuo kasa no a enye oman no nyankopon na esese mubisa ne ho ade ewufuo ho na womisa ade ana atiasifo oni imrane adanse no echi se wanka no se die asem yitia enie ade rentimo and there is no light in them okobrofo na enti oni po siso a chere se eni kwa se ye kosa nkrofo no ko bisa bibi and o se nipa wewu se mi pe mi hwehwe bismark me huna da hanse bisa so da hanse mo ho bismark na se body bi ewu da ha me le ko bisa no se bismark we that's right enti I mean, logical reasoning, but the buffema and possible because so be well we on take us some point na wako bisa se. Inti dani omo ye ne ni Nyankopon asem ne ye de toto ho na enkodia na na che se ya trofo. Ya trofo. Great. Yen hwe de awie na fe yen fa sorry so yen hwe se wuri uyi ho adi se obi foforo no nso no personations no so yen hwe Second Corinthians chapter 4, 11, 14 and 15 and Ephesians. Yeah, memory test no. Yes, memory test no. Now Ephesians 6, 10 to 18 no. Then yakocham near was here the boy of mine. Was deceptions name manema ekosi. And here Second Corinthians 11, 14 and 15. Yes, sense to Osi na nyagwanwa efise Satan no ara mpo dane won ho se hanbofo enti se na somfo nso dane won ho se tinene asomfo a enye adenwanwa biara na ebewie won se de won nwumati amen na pe yenhwe Ephesians 6:10 no ade ba no so Ephesians 6 Ephesians for man e change yan yimudu ebepem do and watch it system die edi akire no umma mo ho nye din awurade ne ahoɔden tumi mu monhwɛ Nyankopɔn akodie nyinaa na moatimi agina obonsam na ede na moatimi ne obonsam na ede adiesie efise na ye ni moja ne honam na anya na imom ye ni mpanenie ni tumidie ni wiase musum atumfo ne ahohommɔne a ɛwɔ soro honom ye nti monhye Nyankopɔn akodie no nyinaa na moatimi agina edabɔne no mu na meyɛ ni na moyɛ ni nyinaa wi a mo agina hɔ enti munyina hɔ na momfa nokre mmɔmo asene na monhye tenene nkataboɔ na momfa asomdwe asempa no ho ho dasoɔ enhyehyɛ munan ni nyina akiri no munkura gidie kyem a modi betumi adum obonefo no bema a ewedare no nyina na momfa enkwagye dade kye ne hum enkranta eye Onyankopɔn asem na momfa empaebɔ ne nkotosre nyina mo mpaye da hum na eno ara enti munwen na montoaso ara ensre ma ahotiefo nyina amen amen. Finally afutu ben na Ephesians the my in terms of nada ahodoa ekosi ye bedan na fe yaboye ho ban
The betimi ayabo ya ho ban a betimi de aka na say Ephesians says 18 to 10 to 18 no amaye hu say Nyankopon akodi nyina because bonsam no is too wicked. Say ye di no ho agro no Bible no kro nim chaye. Enti kwa ye be fa so an say ye di ye ho beto nyame asem no so no wa kire akodi no kwa ye be fa so wa hyehye. Ye besua tresem no da biara da ne abompa ye pi. Eno pa betimi aboa me ye timi agie ho afisa abonsam tricks ne na ede num no afa anyiye. Na yenso yetimi de akyerɛkyerɛ afoforo nso no omo nso atimi afiri ho. That is the only thing we can do. I be boa me no mienu nyina. Great. And also akasa say akudie ni nyina. Yeah, Christopher, sometimes bibi o ha ye di bisu na ye jabi. Say yes answer na bambo na amboye. Say me kokosu da na me umasa na me na sinkata ya. Da man ni ba e betimi anyame. Enti ni anyame aka kire na e yes yetimi disu ti say na waka na enti sa. So sometimes I say do maybe a ni nyame ntambe wantimi ye devotion now I say ho ma ba ho say ka council so na we jato and I say how be ba otimi ban no e kwa na we jato but what you see ni nyina ni say na be ya ni be man ba e betimi agina no say ni nyame ya ye ntumi so obi a oye nyame zum ni pa na twa say wa ko all night no ba na ho boni ba no so no o kasa e ye adwuma ba ye kai art odifo boni bi ni mano omuso omukoto ahomba no saka chese ye ni Yesu Kristo na enum po na muso mu ni ho o so ohwe omu bo mu adeja so mu anim guase ti se ya mfa akodie ni ya obonsam na ede no betimi afa ye be ma ye nim guase pase ye fa hye ya no de bebe bia no ye betimi agina ti ye Kristo fui e se ye hwe ye no Nyankopon ntam ye ni atwe ho firi bone ho na nyame atimi agye yo that's it finally na mi di twa to ne se adofo no awie bremu nada no en free holder na in fact e be yekese emukura be den so bonsam ni se ne braka etia ti normal ye hu nyina on e se wiase eni je Halloween ho esen se ye be kan nyame asem this is how the world has been Ghana hwe nipa etu adi nkrofo omo ba omo kyese omo de omo kyere honhom noma na Bible ne de enfanto ba bi na ne ye nya ne nenie this is what people want obonsam na oyesa se uji nyame asem a so nyame asem den ye di kan no don't ever think say ne obeje di bia emfa ho ne doctrines you have to hold on to the biblical doctrines na aboawa mo wetimi ne ne de no se ne start kan no e de asie e bi se obonsam de obekoso yi ne ho akere obekoso akasa so I mystified no more be bi na ewo but say kire nyame asem no kwan so a counterfeit bi ani ho betimi atwen e bi se obonsam peso atwen ko ne kire great madam asepa ma ya de mama mo ho kwan e ma twedi ampo Nyankopon e de mo aye adwuma Sara na matifo ne mahwefo nso medam asesron kokwan so se monso mama mo hokwan na twedi ampo Nyankopon edemo ye adwuma nso mesan ada me producers nso ase ankesa na fe danso na fe ankata kwa mesifachim na fe mo keka munyara yada munyina ase se maboa na fe de biara yedi se adwuma di yetimi de bre yatifo ye beda mo asepa next week no ye hwe adusua to so dumienu na kamienu na ye de adusua na aba na wiye enti no sene ne wa ye we no next week nso ma ye no ensan to aso ne next week dey no say the biblical worldview sene Bible no ma ye hu wiase in fact no so ye very good because wiase no sene nkofo bi ma ye hu wiase wo ho e na sene Bible nso ma ye hu wiase ewo ho eno na next week ye no ebe Onyankopon hira katwani na Hansen hira so emai yemo mpaye edimafo yeda wase edisua kunini a wode ama yen pam ye hu se obonsam de waye ne ho han bofo nti obebbo moden a se obeye bibia ode betwe won a ompo wage won no asedanka odin se wuyi ne to ene ne na de no kire yen ma ya hoden a ide ya ho beto so na yankoto na fidie mu na mre bia eba enche no wabefa yen ene yadofo nyina akodida wo nchen madisua ma ya brabo nsesa na yenso wo musa wo ne kwa ne nkwamafo no na yewu a ekire eya temu enya temu a yisro ne mo temu a wadi kan abu atemtene ne ama yen esanse ye gi Yesu dinti sedanka odin se waye ne sa ama yen e wa gye nkwapa ne din mu nti amen